02 Edia was yet 1 media. Anasa Blessed Foster. Brona Boson, Beboja Trada. Yamuti Pomoyeno, Yadiama Ekrafui. Muamu ye be a fear chairmono. A more than Sidia, Muamunim, Sompa at Cedar 2025. Yabo. Cedar nyame oni ye woda bejia wode foforo ani akwankyira wode be hye afoforo ase na niema foforo abo abrabo 31st December 2025 yi akwantempo ani ka nyina ni kire Cedar Worship Center afoforo ye be wuramu yi beji awurade awode wo 31st night na awurade nya obombofo okandifo na wonfa untwa afia ye besimu no anadoba akura tumi na den sakiraye power brabum nyamema eba 31st night TV ebe tumi afre ahomatu foisom 0557000967 ana 0557309080 31st night crossover 2025 ya beje uradia huodio na 2026 aya afepa amaye. Nyamia bofuo bi waso na wasamia ba Cedar Worship Center crossover 31st night 2025 buabuawo na anadua edinsa kyereye pa eba obrabom anadua ekuta urade tumi ne dom aduru ho ane bekaye ho ewo crossover 31st night 2025 ya ewo Cedar Worship Center atuma ko Florida Mansena Hospital ha eye wo sumonajo ye de urade aseda ba breno na yesuagu no so age ahode fofora ye de be wura afoforo ni mu empaiba najo enkom hye ne wogie anajo awurade uhum be sane se be hia onyamidifo bishop abesaki kwapon ye nimno ye nimni fitete Cedar nyame oni ye woda bejia wode foforo ani akwankyira wode be hye afoforo ase na niema foforo abo abrabo 31st December 2025. Praise the Lord, praise the Lord. Other for baby I will be on a Cedar our Sunday. Onyankopon adom erade de na dia nsu achaya. Kame honi your mom pie baby I will be a. Your mom pie di dwumade na hye erade nsa. Yada wasi Onyankopon pa. Awe so afimu nyina ene dan so eyeda etoso aduonu nkron. We December bosom yi mu. Na se ne yehia wa ha ne de wasem oba. Yanyu tuo mu. Ye pie bo made nyina mu erade fa no mu. Kaya ho na se dwumade ekwa wie ya etiefo ne ahwefo nyina nya so nhira ne akasa awurade ho ne waye yada wasesu atie ye wo wadom ti amen o ka me kase amen awurade ase adofo me bia awurade de ya bedura ya dom ene ehumoblo ese ye ne asida wo se de ma obo ade nya ko yes lord ebi se techemada wa bodue nemo jentu mu afusane na techemada wa bodue mu a unu sanya wa hode ni onimdie nemo me yesafurade atom ene ne mam na bibira wo so ye na 29 ye ina ye nkamo ne ne rade ase ye na nom so so de rade ase ye pagya ni din ya ka chere se ne wa ya maye no eye mfe ye wa na de rade ase wo fie wo ye wa na de rade ase wo ka ni mo so wo hwe ye wo fu so ye wa na de rade ase ye da ase erade baby ade abeduni o enhirane ya da wasi ya mauso ya da wasi
When you may be able to fast down the rabbit. Your pajama will call what you say. My was son. Mama walk will be never to the Emmanuel. As the sun is so on the young what previous year yet. No one Sunday says the young couple from January to December. What can you walk? What boy and mobile? What crying? By rain and song. Then the free more. Mama, you want some. Yeah, no. I am for Cedar Melody. Yeah, never yes, yo. I want few. I'm the money there. You want some. Say, I read back. You want to get. Hey! Oh, you're going to be. You want another yes. Another yes, Cedar Jones. And the other melody. Jesus. Jesus. Get our sin. Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Yada osu nyankopon ase enwumre nso
say another one ya kwanya ebradu say ya kwaya papa enchen osomafo a awieye bremu awrade de na dom yan na oyi obi a wadedicate na ho say awrade mfa no so emo nipa na oyi obi a sabi onya honamu nsam na ode ni focus nyina emo onyankopon ebremu ya da awrade asema ne kra say January ebesi December papa wagina ne na so aye adwuma na nanwumre yin so no owodam ha say bronya yin mo no ode onyankopon asemo bre yani ajepa yankoye papa nche Bishop Albert Saki Kwapon ejayemo akwa baba Cedar awaso asofo mejo so eburu amishira still strong na mompo moti say afanya me adom na on five boy ho yepa na bronya no so ekosen awrade adom papa edini ye wadaroma we de bronya na kama de edini ye pa papa we de amamefa akonya so na mema Sompa TV ahwefo ene Sompa radio tiefo nyina mema mo nyina fishapa afenko na afenya dan embeto ye yenim sa mo nyina mo ho ye amen yaso ya ho ye na enkanka Cedar awa ahwefo ne tiefo nyina ye mamo afishapa afenko na afem embeto obibia asundwemo afesesa na obibia koma so ade abem na nyina ye bom ehire awrade ne kase ye na ye ma awrade den so hallelujah amen ma me fasa akwanya so na mentia asempa nipa fo ye mamu nyina fishapa ofosuo aboaje nintifosuo one utim omono asamoa ene nation lumba baby bia mo bia kwanta bisa ena kokosechi ye mamu nyina jo ye ngira kwanta so entwen omani na ya betwen mo anso so ye hone se ya se mo buronya na ase enti nyankopon onhira mo pi hallelujah amen ahwefo ne etiefo Nyankopon onhiramo enkanka mo so amosan mo mbre na mo fa mo phones na mo de everything ewo space no so meka social media no so Nyankopon onhiramo YouTube Facebook ni nyina Nyankopon onhiramo amen na megira Cedar awa nan mo ada obibia se ye ba kasa fidie so mo say mo mbre no mo adaje na mo ne ye somo ye efiri say ye ba fidie so ye bie life si tumwa na eso aye she ye ponwa na eso aye she ka ye ba ye na ye kanyame ase na mo antia ka ye mpo ya ba mu bebu anso mo de motive mo radio eto ho na mo tie ye eno so na edi nhira ni adanse pi so abramo no na ye gye awrade adi se nyame oye adwuma kɔ nanim na afi a wo ye nim a ye be wura mu ne de o nyankopon obeye ne nsankyerene ni na nwa adwuma no amen ama ahwefo ne etiefo hallelujah amen na men ko MC arho na ene de etimahu se ene dodo no akoburo nyanase na ya beto eye azuka bema one eye nana yaw abojese eye euro chena na euro chena se owo bible mo wa nyini chena no so na abojese na enyini buru nya papa nyame nhira mo se mo chinchime fidie no na me mo hwe nkonkran eye David no mo boy chuma Alex no mo boy chuma papa saso na systematic system me chia o ba bi o bia so o boy chuma Nyankopon onhira brother Philip so techiman eye me ma wa fisha pa menem se one team ni nyina wo ho ye na me chia omo nyina enanwumre osofo obi mfa phone that's right na onfro bi na obi so mfro bi na wan on kanchira ne se that's right Cedar awafo no omo ni buru nya na se na emom omo TV no so se omo ne ahwefo ne tiefo ebeche Nyankopon asem na waka bibia kire wrade na onyankopon na ode won sha ase free January no ode yakowure mu
asunjemu a obibia ho masem te frame se onyame somafo no nyame akoa no nyame difo no that's right one ni team no Cedar our team ni nyina dan abedu enti ono so onye dan onfa ni TV ni radio no ento ho na ampaya ebedwa osofo ha be hye that's right ha be hye it is some dey yanko Facebook no yase Facebook ni YouTube ho no amanfo so ayadan ejira so den na yema omo akwaba emra so na yema omo afishapa ti Facebook no yema nwuram na yema omo afishapa ewo so Bishop Nyankopon enhira ye bowura Facebook o de adodo na ewo so bebre na Catherine Epe owoso obapa kosua ehweyen Dorothy Ajay ehweyen Nana Jesiwa ehweyen Aisha Dauda Papa Eko Ejiri Ruth Asamoah Elizabeth Manu Patrick Osei Akoto Jennifer Sewa Beatrice Ejapon Felicia Boaten Seth Cedar Mensa Anna Victoria Sapon omunyina ehweyen Sansona Obaya Sapoma enso ene bompae Angelina Fokuo Timothy Abasage ena Beatrice Ejapon Jennifer Sewa Dorothy Ajay yamse Sophie Makra Bonidin dada ena Adepa Sherry ena Yema me enso Jackne Ampofo enso ewoso Obafia enso woso afia wesa enso ewoso sa enso na Salina Anoche enso woso Mary Aqua enso ewoso sa enso na Obapa Akosua ewoso sa enso na yewo Jennifer Ochiri enso eni ebompa ya me enhira ho na afia enso ewoso Timothy Abasage ewoso yanko YouTube sana yeko YouTube on so a Nora Yadom Boache ewoso Zinabu Amadu ewoso Inshiraba ewoso Abena Aji ewoso Doris Sewa ewoso Josephine Gomez ewoso Josephine Osei ewoso Sanso na Tony Anthony Amponsanso ewoso nyame shira mo pi amen mo like Sompa page no that's right na mo share link no na mo fa mo comments emra sanya mo nyina mo nim Cedar hour that's right ye badwumadie iso a nyame asama ye de bra hwefo ne atiefo nyina ne se hefa na ye janom nyankopon no wo nyankopon no wo hen ena ne ma ehuna mane nyankopon wo hene ena sum ye duru ni pei nyankopon wo hene ena nipa ye de etwa adwo ebi dia benne ebi so nyankopon na wo hye ye bo Isaiah chapter 43 says ye nam nsiomu a oka ye ho ye nam ojamu a oka ye ho esubontinti mbom fa ye kra so no kamia ye se nipa pi ana esubontin rebo afa wo kra ho na ebi se asanyankopon no ye adwuma tete no nyankopon no wada nyame onye adwuma no bio eno na Cedar wa ye disa hinta sam na brahwefo ne etiefo se nyankopon sanyo otetete no enne ni ochena no onsesa otesada apem na wakane na asem se ontimi nkwati na asem enye bibi entetetefo no omo fa tete atempon no so bebe bi okwan papa no ewo no na omunya home edema omokra tetefo no di nyankopon asem ye adwuma tetefo no dwere nyankopon asem ho tetefo no asakira won adwene tetefo no eni ba wo ho so tetefo no boa se onyankopon asem patre adwuma no ebekoso enti nyankopon so firi soro mo soro eti nanim ekire won enu nti ne ebafidie so a ye ka kira hwefo ne atiefo se yankɔhwɛ kira sem no mu na yɛmfa ntoto ya brabo ho sɛ de tetefo no yɛ ɔyɛ no ɛno ɛne yɛyɛ ana ɛnɛ nyameyɔ no efiri nyankopɔn asafo mu efiri ebuhyam efiri kurom nyamesu no efiri ho ɛnɛ ya yesu ɛne ɛdenam na ɔsɔfo ɛnɛ de mede bra hwɛfo ne atiefo nyinaa ne sɛ ɛnyɛ wrade ene bo wo ho ban ya ka osofo ene ka ahwefo ne tiefo mo mbebire mo wo hefa 2025 ya fia nipa ewu accident sisi yare ahodo osofo ene ye ba se ene point amene ahwefo kan wasem tiawa
yes, thank God for his mercy. The radiase ewo neti mobro onyankopon ne mobro a wahu wo neti mobro nyankopon se ne wasie hu mobo na onyankopon atwitwa ajew na ketremada wabodwam mojari di wo mu afro sane no the radiase erade na mobro hu no erade adoye ena bia ye den aso ena maye nso so ye nwiesa ka toda ka de atoto nipa no ka bi so so aye den atoye also for this year nyoma atoto nipa o eno na mi bi sa hwefo ne atiefo se this year ye hya ase na nipa bi hu oden nipa bi yo krati asefo na ye hwehwe bi na ye sie bi ebi hye mo kire ebi aya yarefo de a na afe na ye se be wure mu no osofo ya ntoto ye nyoma yi a wan hwe ye de tu obi this year no ma me ne papa wo hwame a wotie me no ebi betimi ato efise nyankopon ne mobro huni na doye no ewo ho ma nipa nyina anso adenti na afi we no sa doye no entimi antoto nipa bi so efise ye hwe twere sen mu a ye hwe Psalm 107 verse 1 and 2 and Daniel chapter 26 verse 20 to 22 enti nyame asem Mona Awurade ase. Good. Na oye na doye wo hoda. Ma wona Awurade age won nkasa. Wona waje won afiri ohunhiafo. Hallelujah. Amen. Enti ose ya na Awurade ase enti wo a wo hwame a wo tie me no. Bible no kire mu se obi bia nyankopon ajew. Enti osofo ena obi de Awurade ase. Se nyame age ni kunu efiri yare mu nyame age ne yire efiri yade mu nyame age ne ba efiri yade mu nya Awurade a ka yade bi e ball ne ba bi ni kunu bi no ka wawu obeso se nyame age ono ankasa efiri fidisu fo fidie ka accident bi ya dan ato no accident bi ato afom no owo bi ato afom no nipa bonofo bi ato afom no obi se eno nti oda Awurade aso o se wona nyankopon age wo afiri bibi mu no wona Awurade aso enti wa o hwame a wotie me dia na Awurade age wo afiri mu a ena nwumrei oni ye bomu wo Cedar awasoi eda Awurade nyankopon ase ye hwe Daniel chapter 6 9 na oben amnana no ode areho ene tia mu frɛ Daniel ohene bisa Daniel sɛ Daniel hey onyankopɔn te asefo na koa hey onyankopɔn a wosom no da atumi agye wafiri agata no anum ana hey ana Daniel ne ohene no kasa sɛ ohene nyankwada ohene nyankwada na me nyankopɔn asoma me bɔfoɔ yey ama no abemuomu agata no ano na wanya mehwe esan sɛ wahume sɛ medibem nanim na wo ohene anim so menye bone biara bonsam ofio na masomafo Paul ka sɛ on ekon wa kono oso for so kon won fa bobo nkro bebre waso ni nipa ene moa nyina ekon ye mu bebre ukọ na yeso osofo mu abone e pamo emo awowo emo sebo wona ye tutu won tuo osofo tie dadna ne eka osi nyame na asoma na bofo ma me ni papa wo hwame a wotie me afi wenya nyame na soma bofo bi ba fie ho a e ba adwuma mu ho a e ba Europe ho a e ba Asia ho a e ba America ho a e ba Australia ho a wa mani hunu dano enti Daniel se mama ni hunu dano onyame asoma na bofo efri suraba munanum na wabeka jata no anu atutum senya Awurade a mama ya ohweme papa utie me my God kadie na ka esi ka wo so bia ka ye kan a omo nkan ye ho na ka wo ka ho eno na nanwumre ye ba ye nka Jonah chapter 1 na ewa na verse 1 to 9 say na enyina enim ne say Jonah say ofre apatani yem esu frɛ Awurade na Awurade gye no so enti emena oso okoto epode ben asamado ebunum enti hifana 2025 ukoduru ye obabi koduru ye oyiri bi koduru ye unua bi koduru ye eno na yese ene ye ba be da Awurade ase e wo ne mobro hunu
ne na dɔyɛ na ɔhwɛ kwan nyankopɔn fa so gye dan ɛyɛ David yɛ wɔ nipa bi wɔ twerɛsɛm a nyame gyegye wɔ nyame gyegye nti yɛ pɛn so yɛn so a nyame agyegye yɛ no deɛ no ɔsɔfo yɛka nyame gye David ɔhene David nyame gye nipa yɛ frɛ sɛ ɔhene Hezekiah o nyame gye nipa yɛ frɛ sɛ Paul ne Silas ɔsɔfo yɛ kan Psalm 18 verse 1 to 6 a kwan nyame fa so gye David yɛ kan 2 Kings chapter 19 verse 1 to 7 now to us 35 to 36 a ɛkyerɛ kwan yɛ onyankopɔn fa so nti yɛ mu bebree ɔsɔfo nyame ayɛ bibia yɛnkɔ MCR na yɛmfa nneɛma ntoto TV no so mo a mowɔ hɔ no azuka bɛma wɔ so a yɛnhwɛ nneɛma atoto nipa bi atoto nipa enu bi na atoto David no mu enu bi na atoto ɔhene Hezekiah no mu a onyankopɔn di ɔmo firi mu enu bi na to Silas ne Paul mo aya nana ya MCR mo fa nneɛma ntoto TV no so screen no so ma amafo nhwɛ amafo tu kwan yo obi baas ɔkɔtena mu DC ano de baas no kɔyɛ yɛ no yo mu nipa wuye o yɛ tɔman mu ha Ghana from January obeti yɛsi yɛ friend say baas bi anya ka kwanhyia obeti yɛsi private car ka bi ayɛ dan afro atana so mo a mo nyɛ dan mo nhwɛ TV ne deɛ mo nkɔ Facebook na mo nhwɛ nneɛma ɛsisi wɔ yɛ kwan atempɔn ahodoɔ so wo fa so baayɛ me fa so baayɛ ukru fa so baayɛ oyire fa so baayɛ o ma no fa so baayɛ anso so ɔmo kɔ yɛ no ɔmo abedu anso nipa na akɔ wu wɔ saa kwan no so no amafo gyina basa amafo timi kɔ gyina hɔ na ebi so this year nyina yɛ piepie accidents wɔ man Ghana mu ɔsɔfoɔ obi na ne kaa nyina akɔ wura nsuo mu mu nipa nyina ewu no obi nipa nyina na ewu wɔ kaa no mu wɔ ɛwɔ nsuo no mu this year yɛsan betu kwan yɛ akɔ nɛɛsi abiomo ɔsɔfoɔ cars ne bi ni o kaa no nyina yam nipa na egu hɔ saa no ɔsɔfo nipa na atete egu hɔ saa no ɔsɔfo nipa ajapade a yɛ prepe ni nyina na atete egu hɔ no amafo sika amafo nneɛma de nipa na egu bɔtɔm saa no ɔsɔfo nipa nti ebetimi ato me ebetimi ato nipa na yasa mo lai ɛwɔ amenamo mass burial ni nyina kɔso this year 2025 ɔsɔfo afi foforo no unua na yɛde ne wura mɔkyere no unua na yɛde ne fa wura mɔkyere no ɔsɔfo hwɛ Ghana sikafoɔ Ghana nimdifoɔ a ɔmɔkɔ akɔyɛ assignment aboa sɛ Ghana man ne kyekyere yɛbɛkɔ so ɔmɔkɔyɛ ɔmɔ ama ɛnɛ yɛnhwɛ amanfoɔ a yɛde ɔmɔ ahyɛ mɔkyere ahodoɔ ɔsɔfo ama wo nsa ɛbɛbɔ wo nan obu ɔnkɔ mɔkyere da deɛ ne ti ne wura mu sei no ɔsɔfoɔ na yɛde onɔma na abɔ yɛ friends wo nan na mo a mo ti ne ba hɔ no ɔsɔfo onɔma na ɛbɔ nsa enti ama wo nsa ɛbɛbɔ wo nan ɔsɔfo yɛhwɛ de atoto nipa this year akwantuo no bi ɛna yɛsɛn kɔ akɔhyɛ ase atu a ɛnkyɛ ne yakɔ wura mu o ɛnkyɛ o ɔsɔfo nneɛma atoto nipa wobɛhu sɛ naano yɛsi nipa ewu na yɛasesɛ nipa egu bɔtɔm na ɔsɔfo nipa kuta nipa ɔsɔfo ɛno na mɛka kyɛ ahwɛfo ne etiefoɔ sɛ onyankopɔn ne nipa di ne yie amen enti deɛ nsoso na wo a wo hwɛ me a wo tie me o nsoso obɛyɛ na onyankopɔn abɔ ho ban ɔsɔfo nye nyankopɔn na ɔsɔfo kan Isaiah chapter 43 verse 1 and 2 and 3 ne yɛntie ɛnyɛ nyame na hyɛ nipa bɔ sɛ yɛ nam ogya mu a ɔhawo ba kɔbɛgye yɛ na wenum a yɛhyɛ yɛ nyina denti na nyame anye wɔn enti nesi a yɛwura ma ɔkyerɛ akyi deɛ na bɛsɛ yɛsie ɔsɛ na afei sɛdeɛ Awurade ɔbɔ wɔ Jacob na wɔnwene wo a o Israel kan ye ensuro na magye wo mabɔ odi ma frɛ wo me na wo me sɛ wo twa nsu a me ne wo na wo hɔ sɛ wo fa subɔnte mu a ɛmfa wo nkɔ sɛ wo na mogya mu a ɛre nhye wo na ogyaframa ɛnhye wo asɔfo na yɛda na ogyaframa ahwehwe saafo yi ɛno ti na me ba aso yi afi kɔ wiye medical kasa boro nya ebi edi pa ɔsɔfo bi ahwie nuane egu ebi nuane nyina wadi wantimi ani ne kraman kora ntimi ani nam no mahwie egu aso ye onipa bi wɔ hɔ a ɔsɔfo me se Sunday na ya asɔre dan mo asafo baba ko de nuama ba na asafo ma bi se ebi di sika ba se yɛnkyɛ
emfa ma kunafo kunani ba ku su na yere ho aka o se last year December se ya na ne kunu ewu amode na akɔhye fridge o sun sa akwada e waso de dem ye che o munuama se o mfa nkofi Sunday ya ye che nuama waso de eno na me ba fidie so a me kan cho se ye onuama bu o ha Nyankopɔn sa osofo o ya o se da hia da mu no o frɛ na obeje osuo ye nkwa I Psalm 41 no verse 1 2 to 3 no entie na momfa sompa kyɛde no ento akire mame sompa kyɛde no osofo de na oka o se nhyira ne de odwene moburo ne ho o se nhyira ne obi a odwene moburo hu no ni hu Awurade bɛgye no o se awurade bɛgye no dabɔne mu Awurade bɛhwɛ ne so na wama no nkwa obama no nkwa na wahyira no asase na wahyira na asase so na onyi no nhyɛ na tamfo nsa Awurade bɛwowa no yade mpa so ne yade a oyare da ho nyina odane no ma ne si ne yie obɛdane ama na si ne yie amen enti MCR no momfa sompa kyɛde no nto so kakra enti me ba fidie so osofo boso me nwɔtwe ni TV so ba ne radio so ba ɛyɛ ka enti kame no kansi kasama kame frowa kan choro se stand sika mame na ka ya bebo no TV so ne radio so nya kaketwa anso medical no ka se dwene mobroni ho dwene nyanka no na wo ye we na nyame bɔ ho ban na nyame hyira wo a wo ba be sponsor eye Cedar hour afia e ba be wure mu onuama be yeye na ode abeboa ose osofo ose inhyirani nipa bi odwene janka ho odwene jeben mobroni ho odwene kunani ho ose odwene ne ho a ose obeje wo daboni mu enti osofo 2026 ye kwakọ wure mu no ye wona papa wo mu o ene ye wona boni wo mu na wona boni no mu no ose obeje na wo wahye na numunyam enti da boni no ebeba January anase February anase beba March on se mi yi bibi accident SCC so man no mu a mi yi bi no se wo hwe bi o osofo ebien susu da say 2025 obewu osofo bi tutu niama ebi kra ye so obekọ holidays ebi passport nyina visas bobo na bi kuta omo wu dis ebi kuta diplomatic passport visas bobo aso wu aja ni nyina enti no o say na oda yade mpa so osofo say o say Awurade be wo wa yade mpa so yare a yare da ho nyina oda na ma ne si ne yie obegira ma na si yie enti me de best 10 minutes e ba ya ade bi sese ya na obi biara o hwa me a o temi fa phone eye 1st January na sompa kyede ne ye che me pese o ye bi na kasa gu so Awurade afia ye kwa ko wure mu no Awurade bo me ho ban Awurade wo wo me yare mpa so wo wo me kru me yire me ma e ma adebone nya dan ento ye also beje ye wo dabone mu yen hwe eye Proverbs chapter 19 verse 17 Proverbs 19:17 also for say the ohunu mobroni mobo o se ni pe bi ohunu mobroni mobo e de fam Awurade o de fam Awurade na de ode ama no no na de ode ama Awurade o be hye no anam Awurade be hye wanam mu enti de na o se de na wo ye bi no wo bo nyame bosia yes na Nyankopɔn da wo hia bia no nyame de bɛmɔ enti mo a mo tie radio no sompa kyɛde no me pese onye bia ye bi se wa ye bia enkanka Cedar hour atiefuo ne ahwefo nyina mo nya bi na 2026 na ebedi wanim amen eye 0598 559 802 mitimu biom 0598 559 802 osania edian beba eyetara 1 media anasa Brothers Foster the number tosu mienu 0241 272 990 0241 272 990 fa phone sesiana ade bia opese Awurade ya ma wo no obo abambo na ope afi fufuru a yewura mu obo ohia ba obo ohia adwuma
obu wo ha wakwantu sem nkrata sem kangu so na send bi se me de boanyanka eye sompa chede ni bi na yen hwe de awurade nyankopon ba na frɛ na sabre de eye azuka bema anase nana yawo mehia wo fie ha na wo send wi afrɛ me na me no mo mpae we ne de sa 10 minutes ne a me de atoso no eye mo amo send ne sesi enye mo amo send dada no na mo mfrɛ we de ye mo amo send ne sesi ya no na me de ka bompa mo amo send dada no na me ba be pon so a mo amo send dada ye no mu nya mo mpa nyina me ne mo be bompa na we de me hia nipa bi o mo send ne sesi ya na me ne mo bompa no ma ne me san timu biom eye 0598 0598 559 802 802 0598 0598 559 802 no man back so 0241 272 990 me team bi 0241 272 990 no mesne mie ni nyina o sani sika edi abeba ye Terra One Media anase Brothers Foster sa no mo de mo friends so mo friends so mo line no na normal na ewo from no de 0241 272 990 no obu okra wutie o wo nuama bi o wo mo bi o wo anwa bi o wo ntoma bi o pese ye che ede mo a o fresh line na eye mpanyifo ba be fa na first no o ma che o mo nuama so ye de ka nyanka fie eye on the 3rd January ye bi na fa so awrade hwe amanfo bebre na no last week obi frey o so send ni bi no ne ba 350 million no bi de che no and it is abre there eye studio lines no obetimi afra wo wa send nko a eye 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548 931 931 also betimi afra wo wa send frɛ na me no mo mpae na obehu de awrade be ye enche na otwekwa wie ya na sompa chede na atwam enti be se mehu ya ka me ye bi aso na atwam enti send bi sese ya baby bi o hwe ye firi wo aburo kire obetimi asan bi wo san ne me wi a mebo mpaye de ebia wa ma fidie no so nyina mebo mpaye se de enti o de send ye no ewrade be na bem no se de hia dem no o se obeje. Praise God. Hallelujah, Papa. Odin ni baby o kasa free na wa send bi wa send sese ana Sesiana, me no bomb pie. Awurade de wa fun. Awurade wa fran so hia yaresa. Wa kan wa sem se obegye yen wo yare mpa so. Ji wa fran free diabetes wo Yesu demo. Amen. Amen. Onso obetimi afre mon ko so fa sompa novels mo MCR my dear papa. Praise God. Praise God. Praise God. Ojina so. Mame mom paema. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase free na wase ni bi. Me kase free. So me din di madra. Madra. Me wase sese ya 100 cedi madra me no bompai. Awurade de wa fra madwa akan gu sika no so wa send no ma wa sem a wa kan fa nyanka ne ekunafo no hu mmerem ma no wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Hello. Papa. Hello, praise God. Can't you count in the baby okasa free? Obuase na papa odini se wasa ni sesi ana say tete. Hallelujah. Sesi ana o say de. Hallelujah. Me no bon pae. Awurade de entia wakoi asende sika wo boase. Ma wasema wakafa ewesia ne kunafo ho mmeremu ma no. Amen. Amen.
Also betime praise God. Hallelujah. Odin ne baby okase from mama. We ban so I know me kasa free you. My sending me this in the top of my boy. Me no bompae. Erade ma ayaresa enkofi ho sese ya. Amen. Erade ma ayaresa ewura fi ho sese ya. Se na wasem setie. Amen. Amen. Praise God. Odin ne baby okasa free. What's an order? Say, me no bompire, erade asem wa fana kan ode asene sikei ma wasem mano wo yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Ode ne baby okasa free. Kasa me de mi dem kasa free. What's an order? Me no bompire. Erade ma wasem waka afa omaho efa ekunafo na janka honum emremo wa friend de waka gusika no so mrema no. Amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa firo. Because of my Mankesim. What's an order? My son is here. Me no bompire. Erade ma wasema waka afa omaho fa janka ne wesia ho emrema o sese ya wo yesu demo. Amen. Amen. Praise God. I find them at the end. That's all one time. Your friend saying, I told me the man is Elimena, me no bompire. Erade ma ne mrem de encha wa fana sene sika no emrema wa France say ya. Amen. Amen. Mo amoche radio no eye 0598 559 802. Momo line. Eye momo line no 0241 no waboso osofo me boma no waje so 0241 272 990 me timobium 0241 272 990 edia beba ye tara one media anasa brothers foster mame sanfa omu guso. Praise God. Hallelujah. O free him. What's an order? And Nadia and Nandian Kwana, Menemo Bompa, me weep Panama Bon Radian in your Pana, me bomb, me bomb pie mount, said the Intia was sending and a Radaman and Middle Mount were used to demo. Amen. Praise God. Also, obey to me as sending say, I know what Casagus can son of was sending. Praise God. Hallelujah. Odine baby okasafro. Sompa chama send me there. What's Patricia? What's sending is a and I said, Patricia, and some of what can go see canoes for was sending them. A radimani mremount. Send a radican, yeah. I will not sell my king can see a radic Saudi abonabosia, obey to Yamo that hear them, or so all new mount. And show a telephone sada or be wow or be jew through how the yarian paso a radimam mount. Amen. Amen. Also bet to me as senior fresh say ya more TV no. Hello. Praise God. Hello. Hello. Hallelujah. Hello. Odini baby okasa from mama. Papa Bacho Vadamen Sunday Saturday. Me no bompire erade ma de nti ode seni sika ne mrema wo yesu demo. Amen. Amen. Pepese o seni ni sesi ya mo ama seni dada ni nyina ma mfre omo mo seni ni sesi ya mi wia mo ama seni dada ni nyina ma bompire soronko amamo number ni ni 0241 272 990 241 0241 272 990 number back 0598 559 802 0598 559 802 number dear beba brothers foster anasa terra one media. Se o sen na nya sa di na enye no mana teniye
o se ne pa frem na me no emompae amafo gusu bebre. Praise God. Hallelujah. Kanti kan odini baby o kasa fe no wa se no de. But I have friend said me wa se ne sese ya. But I'm attending this year mobile. Me no bo. O se me no bo mpae. Erade ma de enti a wakoa ese ne sikei emre mu ma no. Erade ma wasem a waka no ma emre ma no wo Yesu dem. Amen. Amen. Nyame nshira mo samo sene. Nyame nshira mo. Praise God. Hallelujah. Ma me odini baby o kasa fro. Mame, ojira so. Eba je fami ata. Sister ta na wa say no de. Eba ma sadi ni jesia. Sister ta me no bon paye. Ewrade asema sister ta ataka gusike so a wa sene se ode boanya nka ni wisia no. Ma de mire mama no wo Yesu dem. Amen. Amen. Also betimi asene na meseni eye 0241 272 990 Metizubium 0241 272 990. Also betimi asene dia beba ye Tara One Media and answer Brothers Foster. Praise God. Hello. Odini baby okasafro mame. Aguna menti o mama wa sene sese anasa wa sene dada. Ma sene sese ya. Mo udidi say. Edi pokuya me ka sese Santiago. Erade pokuya Santiago na erade o se obi ye mbubroni adoye ewusia o so be de na afri yare mpaso ma wasem no mire ma wafra ma na yaresa. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Udini baby okasafro. Mama Julie wa say no there. Sese anasa wa say no dada. Me no bompire. Mama Julie me bompire mo say die ntia wo say ni sika no emre man wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasafro. Ama wa say no there. Erade wa fra ama pokuya. De wa kangu sika no so wa send no ma emre ma no se na wa sem se ena ya kan fie. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. I'm pastor ma send 100 cedis. Your friend saying The from Ajua de o kangu sika no so send ye no emre ma wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odin o mame. Because a family lender, make a separate for Kenya. Kenya cylinder was an over there. Me try. Me bomb pan lender half Kenya said the what can go sicano so what sending say or the doom mobura one for a kunafonia jankano. A radimani minimum send an assembly. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ojina so praise God. Hallelujah. Odini baby okasa freo. Me pacha femi abige me kasa kono. Me pacha ma send me there. Abige kononom de wa kangu sika no so wa send na Awurade ma ne mre ma send na asem. Amen. Amen. Praise God. Hello. Praise God. Hello. Ojina so papa ojina so. Okay. Man ho na phone no man prum eja no dem da. Papa odin baby okasa free. Himai odin the sign. Magi wa send anopa no. Magem be de udosu ko wo Yesu mojam himai. De enti o seni sika na Awurade ma ne mre ma. Amen. Me se seni se afa phone no man ni 0241 Krache one more number na memo asole pi 0241 272 990 nyanka ne wusia se ne nyankopon se
eni wo mo ho no enu na ye ya nyame be free so so ehira yen na wo de ye ya wa yi wani ato baby bo no ma no ye 0241 272 990 yes isu bi 0241 272 990 number back 0548 0598 559 802 yes 0598 559 802 send also this is a dear beba a brothers Foster and I said Terra One Media was sending this me no baba pie I'm off for jiran so papa praise God. Hello. Me funny pabes of 5 ubo udin na me no baba pie udin na wo me dienti a wasene sika no Awurade ma ne mmere ma o se na asem tie amen praise God kunani a yade san di wonya wasa asene sika no mo oba kunani nyame asem mmere mo ma o nyame nwowa o nyame nsa o yare nyame ntwa boafo ma o amen praise God. Praise God. Hallelujah. Papa me you. And what's an odie? I'm sending 2 million. Nyakopon shira udin the same. Udin the same, amen. Constance. Because a boakwa Constance. Nyamia ya the sound toso. Send your radia sem sie. Ewa ewusie nyanka enye kuna form. Amen. Amen. For the last 2 color pen. Praise God. Praise God. Oh, when you man also no man in your mom friend na me be pon ma bon pa ma mu nyina no man in your mom motie radio no 0241 272 990 0241 272 990 number toss 0598 559 and 802 dear beba yetara one media and as a brothers Foster Facebook for no Philomena appear usu ono so ascending the bompa ye emanufa na wade any adwuma epron na busuya mo Facebook Philomena baby bi owo biara wasene sika no wadwuma usika sem Awurade ma ne merema o Yesu demo amen praise God hallelujah. Oh, Danny baby okasa free. I don't patch number 2. Meteo pa. Odin. Your friend say a job watch down kwa. What's an order? Me no bompai. Papa watch down kwa baby o biara. Ade a waka o de send sika na Awurade ma ne mmere ma send na asem se tie wo Yesu demo amen. Amen. Mentime mfa mugusu bebere muntie mebɔ mpa ne nyina abɔ mama mo nti normal na me sense su biom na mo amutie radio mo nsene abrochire ba bi owo bia sene na mebɔ mpa ye na munkosu ansen na me de me personal numbers ne nyina beto dwa sesi a na ye free fidie isu a mo amosene bia 1 hour mo mfra saa ye ne mo bɛbɔ mpa me ne me team no nti normal ne mpa bɔ ne de ye me preserve 1 hour to ho na me no abompa ye mo amosani bia na be ye nhira ma afefufuro ye wura mu number no ye 0241 272 990 0241 272 990 number esatos 0598 559 802 0598 559 Yesu bayen baby to say besada o hwe tete apamda demu a baby to say shelo mu amafo ko Jerusalem asole dan kroko amafo ko bompai mu amufo Cedar awa hwefo na etiefo nyina de bi also baba bi na 31st night ye de o ba fa oye God bless you osofo ene ewo na emra
na okan twerɛsɛm no wɔ Genesis chapter 28 ɔsɔfo kyerɛmanya botra kom from verse 18 to 22 no Jacob utu kwan ɔsɔfo duru baabi na ɔfa boss eto hɔ ɛna ohwie ɔyɛ ni nyina egu hɔ na ɔkasae ɔsɔfo ne kasa ne bi sɛ so Awurade bɛhwɛ me so na wabɔ me ho ban na ɔde me akɔ aba sumpie mu a de Awurade de bɛdom me bia na ɔkan ɛyɛ Genesis chapter 31 verse 13 na nyame refer no years back say many nyame o share me go better no enu bi ye be enti the first night ye shira oye so a o kase gu so no wa hwe ni nyina obetimi kura aya na asole fie o kra so na wa ko fie mo wo mu fie no o de ko odu fie a wa hwe ni nyina go na wo ne de nyame ka na Exodus chapter 3 verse 8 so de ye kwa asase a nufusuo ne ewo wo so bo yaw no adoso dodo abenani die ne yade no enti ewo no ye eno na ode beka wa no 2026 eno ne aduane obedi na edi kan bo a odi bread ko betimi dia fam o tweti o betimi dia tum wo wa wo fie wadwuma ma odi bi ba ko som se edew asase nya asase pa dwuma no yente edew nka na nya yaw enye su enti 31st night of empire ebeja enti enene de 31st ayo kwado sofo enti mame no mo mpa ahwefo dodo konwa no ba ko fo ntraso dwumayefo mo wo Sompa TV ni Sompa radio ni nyina mema mo nyina fishapa me no mo ebompa fa wonsuo na me no mo mpa na me bompa obi biara waseni Sompa chede ni bi de efi na wotwe nyina oseni bosumi nyina waseni de na waseni amene ne nya mompa me bompa se botenti o de seni sika no Awurade ma ne mmerem se na Awurade asem se Awurade wow Awurade enyu nhya watamfo nsa Awurade so o de afem no na da hia dem no ubisa na ode bema Awurade yele sama obi bia wasani bi ni obi afe na oba be sani obu okro se ade ase okira no pa be sani bi fise sika ni mi mobo no so Awurade nyamamo o Yesu demo sanso so na me bompaye egu nsuo so se nsuo na ni Yesu moja ena ni miracle water ena ni healing water ena ni healing water ena ni the blood of Jesus the audience be ye bia Awurade ma wa dance me fra dance egu documents no so na mienu akai afi be kwa wiye nyina Awurade ma ho ban ya ho ma asem ena nyame asem nyina ne se the Awurade ase Awurade mo buru hunu ne na doya ode adom ho ti nyum to ni nyina enne de ya seda koso ne de Awurade ase wo Yesu demo ena ya bompae amen ya lines ni nie mo amo sene nyina mo fra opese no bompae so a na afre lines na good TV no so no 0557 0557 000 000 967 0557 0557 000 000 967 0557 0557 30 90 80 0557 30 90 80 0553 0553 53 53 53 53 89 0553 0553 53 53 53 89 89 o friend no mercy ya mo am sending na no ba bompae o person say bibi o person ne bompae send Yesu ama o chena ebe hia bye bye Through Anne Bekaya home our crossover 31st night 2025 yeah our Cedar Worship Center at Chumako Florida Mansina Hospital and you will summon jo yet you radia sedaba breno na ye swaguno so aji and wode fufra ye de bewura afofofro ni mu empire banajo and commission wa gie anajo awrade humbe sane se be hia onyamiti. Hallelujah, amen, praise the Lord. Hallelujah. Nyankopon shira upi. Sawo say umre ene wadaje na ode share Sompa TV na auditie Sompa radio ene Terawan TV monso so amo share Facebook no so ene YouTube ni nyina so Nyankopon enshira amen na onya okese amen afeni nyina kwa na wieye na ne Nyankopon adom ye wawo ye wabo ye ho ban
Sakatremada ya bodwem mojaredi ye mu afrosania na de ye kan se Awurade ena one yen edi ne ye. Hallelujah. Amen. Sabra wo hwamoyi na ensama medebra hwefo ne etiefo nyina ne se jani nyina fama Awurade. Jani nyina fama Awurade. Ebia sabre ya wo hwami ebia ewuwo bi koso abusuan ufiri mu. Ebia yare ahodo bi ha abusuan ufiri mu no mu. Ebia utiemi adwumasemo ayeden. Awaresemo ayeden. Sabre soso ebia omamu ni nuama soso enkoyi. Ebia utiemi ohwame bone bi akyekyerewo. O pese o de ho on teme ne ho eno na meka tro se Nyankopon ba bibibia mu a ni nyina yeyie na me ne nyame anante ache nyame afa me so eye agedie ema nipa pempempem me ba eye sompa fide kase yi so no edi adanse mu a mo follow me mo ho se ampa ara nyame guso a ene na koa eya agedie enti mahuni ama ne pia eya beyond medicine Awurade eye mahuni ama ne bebere a ni panim no yese asai enye ye biom anso Awurade be mu pe na yeye enu nti na meka kira ahwefo na etiefo se o how not to say wa mani ene te say jani nyina ma Awurade na Awurade be mu a nioma nyina eyeyi amen na adenti na nipa ne bebere so jamu ma Awurade a Awurade hwe ma oya ne ntentem na obi so jamu ma Awurade a eche kakra ansa na Awurade aye na bi so wonpo asema twen Awurade atwen Awurade ntime nye ena me de sai hita sam no ena bra hwefo na tiefo na ye wie pe me no so abompaye hallelujah amen na osofo me ne ahwefo na tiefo kasafa oma ho etoda Onyankopon na wabo ode wabati asofo asase no etoda otimi so hwe kakra sa ofra Abraham oni Abraham na teye ena o hira Abraham kakra bi enti o se ma me so papa no hwe se papa me so no hwa obe yedan obe passe ana na oso Abraham hwe se Abraham o se minie eja Nyankopon o se oba na wo dono no Isaac no me pesa wo de no ko bipo bi a mechra Mount Moriah so na fa no ko bo o hyewo afode e mame na sa afode no ya afode a ukum adekrode na o de kwa ko ba afode na kire se Nyankopon se Isaac enko kum eye ne ba Abraham kukum ne ba Isaac na onfa no mo afore emfa ma ono Nyankopon enti Nyankopon eso nipa bi ahwe anopai Onyankopon eso nipa bi ahwe anopai Nyankopon so nipa bi ahwe anopai Nyankopon so nipa bi ahwe ena anopai enti ena nyame asema mede bra ahwefo nyina na se nyame pese oso nipa bi eyeden ehwe nyame pese oso nipa bi ehwe yes afi kwa wieye nyame pese oso hwe no kwasem enti brother Philip nyame pese oso hwe okay obi a otie me nyame pese oso hwe okay obi a wo hwe me nyame pese oso hwe okay na niam ni nyina wo gya mu ama ono Awurade no wo passe so hwe na ono Awurade ayamo yes die na Nyankopon timinye ono no ma de wawuo eseba nkwam oh yes de wanyina wabo akokora wabo abrewa no o ma no nyense wo ba nokwasem die nipa nyina sa ba bi aduru idie enye ye biom o se ono no no Awurade efa e de Jesus enti nyame so Abraham Abraham ede ne ba no command afi o se afi na mehu na mpampara se oh Jesus usuro mi Awurade usuro mi Nyankopon enti Onyankopon ni Abraham na ntimfinjia pii no ma ye wura mfi se ofre no was 75 years onene nante sa ko do 99 years all do 100 years
anso so ɔse afei na mehu na mpa sɛ Abraham 75 to 100 years na meka kyerɛ ɔse afei na mehu sɛ usuro me sɛ meka sɛ fa wo ba no ma me no wode ne ma nti afei deɛ maka me ho ntam sɛ hyira na bɛhyira wo nti obi hwɛ me obi tie me wakɔfiri abusua nipa nyini nkyɛ ɛnɛ yɛ wo sɛ wobɛwu agya wagya padeɛ ɔma nyinaa hɔ nyame bɛtumi ayi saa pam ɛwɔm sɛ ampa wowɔ fanom wosoanom onananom ankyɛ ewom sɛ waresɛm no ho ɔden wo fio ewom sɛ fio firi fio ho a wopɛ sɛ ɔne nyame nante a wobere aso nyankopɔn na yɛgyae ade nyinaa de hyɛ ne nsa ɔba mu a ɛyɛ yie no ɔsɛ ɔsɔ wahwɛ na nsɔhwɛ bɛ na ɔsɔ wahwɛ ɔsɛ ma enti ɛnnɛ mekasa kyerɛ obi a wɔhwɛ me a wotie me anɔpa yi sɛ nyame ɛsɔ wahwɛ sɛ nyame bibi na nip ɔma na yɛ ma no ɛforo kɔ soro ɛma no kɔyɛ nkaeɛ du Nyankopɔn enti nipa papa bi a woyɛ no yɛ kan bɔne bi a woyɛ no yɛ kan nti na ɔkɔ adi sɛ nwoma no ɔse yɛ wɔ the book of records enti nyoma nipa yɛ biara no record to enti yɛhwɛ Acts chapter 10 from verse 1 to 4 ne yɛntie enti na no pɛi me ba wo nkyɛn sɛ fa pen na fa nwoma ɛyɛ twerɛdua na nyame asɛm yɛ a me na wo kan bɔ mmɔden sɛ wobɛtwerɛ na wasan nyamra wasan akɔ mu bio na wahu sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a wodi so a deɛ wogye mu ama awurade no awurade bɛyɛ ne nyina ma na aboro wadwe ne woti asɛ so hallelujah amen yɛntie nyame asɛm na anɔpɛ asomafo nnwumati du kyɛmu baako ekosi 9 na ɔbarima bi ɛwɔ Caesarea ne dendin Cornelio ɔyɛ asrafo ku a ɔfrɛ no Italia deɛ no mu ɔha so pani ɔyɛ adefɛlini na osuro onyankopɔn ɔne ne fiefuo nyinaa na ɔyɛ mobro ho adeɛ bebree ma nkrɔfoɔ no na ɔbɔ nyankopɔn pa yɛ daa ɛbɛyɛ wia no mmiɛnsa no ohunu na ne so adeɛ pefe sɛ nyankopɔn bɔfoɔ ɛba ne nkyɛn bɛsɛ no sɛ Cornelio na ɔhwɛ no din na osuro yɛ na ɔsɛ yɛ den awura na ɔsɛ no sɛ wɔn paibɔ ɛne mobro ho adeɛ no aforo soro abɛyɛ nkayadeɛ ɛwɔ nyankopɔn anim amen asɔfo otie yes sir onyankopɔn na asoma ne bɔfo aba asase so abɛka kyerɛ obi sɛ ompai bɔ a ya wokɔ asɔre kɔbɔ deɛ wobɔ no wo dan no mu ɛne mmɔburohunu ade a woyɛ ma nipa a ɔmoyɛ asase wei so nipa nyinaa no ɔmo a ɔmoyɛ mmɔburohunu adeɛ no ɛforo soro na koyan kayedo enti Yesu ba yen eniti na Yesu betin mu ewo your friend say Lucas and papa no me pese ye kan Yesu ba yo betin mu pa wo ho yen kan Luke chapter 6 verse 38 no Lucas and papa tin say chemadu asan wo say momma na wa mamo susukuru wa pa wa mi aso na wa woso na abuso ana odi begu montoma mu na susukuru wa modi susuo no eno ana odi be susuo amamo pepe na Nyankopɔn de be susuo amamo amen enti ahwefo ne etiefo a mo tie me mo hwame Sompa TV Terawa TV mo hwame Sompa radio ahodo so no bebe bi o hwame furu bia no wa fi kwa wie no Nyankopɔn so person so hwe ka wow na mpempi di nti ameka se Nyankopɔn jani nyina ma urade no die na urade nti menye bia ni ho die na urade mitu hui enne ya ya bobi e wo TV so mama fo hwe ubon ni efra busu nyina se nye yebio me se nyame beye na nipa na ni ate etimi de obi ba na sebi adwumu yade ebebi edui ase me se urade beye obo ye de ne ba ni kidney ni liver na koma me se urade beye na enti nyama di wo e beyond medicine na urade aye eno na nyame kire yen se osoro ne asase no eye ne de tumini nyina kuta no enti nyame eso ya hwe enti afi kwa wiye no die na woma na oma afahefa omagu ahodo mu bebre na na me pese me kasafa nipa odema obi oye moburuni nipa odema obi a oye moburuni
na odema obiso oye kunani. Yes. And caring for the poor and windows. Obi odema sa afo. Yes. Die ena onipano enya. Na sabre na yanko 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Na yanko Proverbs chapter 11 verse 25 no. Na yenti ansa na me no me pese me no kasa sa afi kwa wiye. Inti wesusu se nyame na wabɔ ho ban. Wama wo nkwa no. Die moburu hu ade na wo soso wo ye. Na nyame te soro ho na wo so akoye nkaye dum ama wo na etimi aboa. Na se wo gya ni nyina ma Awurade a Awurade soso etimi ayama. Yenti nyame asem. Wow. Said obiara susu na kuma mu no. O se send obiara susu na kuma mu. Oma enya mememfe ana wo hyemu ana o hyeso efrise ye wote nanim ma no de ote nanim ma ana onyankopon dɔ no amen enti brother Philip yes sir ahwefo ne etiefo onyankopon no onimakomam na onimadwenemu onimobia ho den enti enya o hyeso o se afi kwa wiye de na o de yadoye na ono nyankopon soso hweso na ono soso mfamo enti obi ohwe me obi a otie me bia wo bibi a obetimi aye e dia Awurade obi wo sika obi soso eni sika bo aduane obi soso wo entoma ene ntade a no so betimi dia aye de aye mobromade eno soso emma ekoye enkaye edum ose enya ohyeso ena enya mamemfeso na Awurade tine nim ma obi biara woma yenko mabusem na yenti wow mabusem wati duba kon chichemu a eye aduenu num wase nhyira kra abedore srade nhyira kra abedore srade na de oma ebinom emen so bemen obi biara afi kwa wieye obema nipa bi adidi amen no ose nyankopon bema wo so mre biemu adinna mu Awurade bema amen hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen enti enano pay ewie anwumre ahomachen anadwe baby bia wo hwe me firi babia no kwan a ema osoro eteme boa nipa oh Jesus say obeya adoye yes na ene afi no kwa wiye ni nti no ye wo nipa oni agya oni enna obu ho oye obaku nani a nani atutu aka nanim na eno ena afi no kwa wiye a nyame pese etoda ye wo moburu hu na de na ye gya bibibia mo ma Awurade a Awurade so atime fro soro mo soro atie ye enti ene caring for the poor and widows. Say wo dwene obi a oye bobro wa ho obi a oye de ben ajanka ho obi a oye kunani ho na oye ma Awurade no enti yanko twerɛsɛm no pa Proverbs chapter 19 na yanka verse 17 yenti nyankopon asɛm mebusem ngoma eti aye du nkono chichemu aye edu enson no wase de ohunu mobroni mobro no ose nipa bi ohunu mobroni mobo no e de frem Awurade what the fam Awurade wow and Joseph na de ode amano no obehye nanam na ade biara ode amano no obehye nanam enti ene Sompa TV ne Sompa radio ameno ka say ade bia wo yama obi oya mobroni obi a oyama nyanka obi a oyama eyino nyankopon so ohyewa nan adenti maybe say wasem why do the winners win and the losers are still losing enti ye tai ka say ye woni pa bi obo omudin wo man Ghana mu a ye ka say omo wosika omo koso anya sika na nipa bi nso so no abusuan bi so koso ahia wo die omo amudi nkunum die omo ye no omo gusu omo ye ye hwe nipa bi wo Ghana ye hwe se na omo se afi bigara omo koche enyanka nnuamane ekunafo obete na omo bodwata da omo che enti o se die oye saa no o de fem Nyankopon na da hia da mu no da obehia bibi no Nyankopon so se da de no nyina besan ya man enti die moburu hu ade na oye enti ya Kristo som no ene nyame som no sen yesi hu na nya asore dan mu kwa enya nipa ni mu kwa na se obeye
nipa omo how ne amane mu no omo no omo ye Nyankopon de ento ye sa wa ya ma Awurade also de afam Awurade na wa wo hwa me a wotim sa wo de bibi fam obi a na wo kwa akogye a ne je ne eyeden anya ide kura mo follow football you say team be the prayer am alone so onkobo well time a o shane a oboa eye team no o say me ba beje maade na akoje yes obi hwem obi team di obi ko ma obi say ma oni me ba ntra obi hwe ne bedumra obanya ne ho mfaso no o say me ba beje me ba ni nyina na say o de fam enti na eye ne de Nyankopon say udi bibi ma obi a oye mobroni obi a oye ewisia obi a oye kunani no wo de afam Awurade na da hia dem no oh Jesus so de be ma yensan enkan Isaiah chapter 1 verse 17 so for no concern be kan intente man repeat bi o se munsua papaye monhwehwa tentene montene omimfo munnima awisia na momprenye okunafo enti afefo ne tiefo etoda ye wade a ye ya nyame boye ho ban e wasase so e wade a Nyankopon ye ya nyame hyira yen enti omo ye ni boyefo no omo fulu enti na Bible says suma no wonyansa afi kwa wiye nipa bi ohunem so ye ni boyefo no okoye ewusia ne nyanka ne kunafo adoye enam se ye Nyankopon asem no enti no Nyankopon so nipa na ye no nyame behwe se obenya so aketua papa wow enti o se nyanka ewusia ene hwan ene kunafo yen to aso na yen sahwe James chapter 1 verse 27 James 1:27 onyame somo a ehho tie na ehho nifo ehho nifo e wo gya Nyankopon anim ene se obi kohwe nwisia ene akunafo e wo wona ho hiehia na oyi na ho firi wiase nkekaye se yesi bebe bia ye den wo bimpo na ye den enti ya yesan dwene mobura ho ya dwene nyanka ho ya dwene wisia ho ekunafo ho ya ye dwene mo ho ana ena na twerɛsɛm no kan enti dienti ene anopai awie anwumre ahomachen meka che Sompa TV Tera 1 TV Sompa radio ahwefo ne etiefo ena anopai ne se afi kwa wie ye no die na wo ye eye moburu ho ade ben na wo ye oma ben na wo ma o pese koye nkaye dum na di wanim afefofra ye ba be wura mu afefofro no se nyame di wanim a eye nhirama afefofro nyame edum di wanim a eye nkudim die ma na se osefo di wanim a enti na somafo Paul se ye nimbron ma twene enti ye mane ni ye nimu da odi ye nimu kan a odi ohaw abene ene bebre enti ene wa wo hwamia wuti men afino kwa wiye mesemma na se oti wanim ma Awurade ebehu mobo Awurade bedom na se ohaw ne san bi kura ba beto a nyame nam wadoye ne moburu ade no so obeyi wafuru yenhwe Deuteronomy chapter 10 verse 18 and 19 Deuteronomy chapter 10 verse 19 18 and 19 obu atenma awisia oso obu atenma awisia ne akunafo ene akunafo na odo ohoho ema no aduane ne nkata ho odo ohoho ma na aduane ene nkata ho enti mo no ahoho efri se mo nso mo ya ahoho moya ho Misrim asase so Israel fo no Nyankopon na kasa ehye won e ka kire won se obi bia nhwe nwusia enhwe kunafo ba nyanka onhwe won na ena obi bi oya ohoho nsoso mo amonya ni muda efri se omon kai se omon soso omo akoye ahoho ewo obi man so pay ewo Misrim enti na no pay ahwefo ni etifo me ne Nyankopon anante ache nyame afa me so guso afa me so mo amohwe TV die
toda me baswa meti TV so me so obi o yare obi o how to feel ho na nyame aye som no obesan yade ampampa ayare sanya nwode no mo bebre oti adanse ne bi se wontie bi a follow na follow bishop follow bishop oh Jesus obete follow odifo Alberta odifo Cedar obo se nyame kuso a oyene ma yenko eye nyankopon asem Psalm 68 verse 5 Nwisia ese ene akunafo sennifo ene onyankopon etra bia konkuno emu Sompa achedie 2025 yaba Bible say nyame sompa pani say ubi konwo nyanka ene awisia mobo enuti na sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane and Sompa 106.5 Accra yakabom se bronye yebema enisia ene akunafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa enti say ya anwa emmo tin tomatoes ntade empaboa ye bia wa hyadada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de ya che amano ye monfa meboa yen ne yefa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yemfa ye hunhyem na proposi prepa obo aduponko mu ye nyankopon obeyiye wiye sompa achede ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi say yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meetimu biem 0598559802 edia waso yetara 1 media anasa Blessed Foster bronya bosome ni beboja trada na de amode tom ye no ye de ama ekunafo yi mu amu ye bi afie etwemu no emu adanse de de mu amunnim sompa achede 2025 yaba sompa achede enwisia ase ene akunafo sennifo ne onyankopon hallelujah yes internano pai ewie ahomachen anadwi ena bedo kasafa oma intimation se no kan se nipa bi emai na bible say ekoye enkaye dum ewo osoro wow ekoye nkaye dum ewo nyame anim na onyame soma obofo ba nipa ne nchen se omoburu hu ade wadoye no afro soro na beye nkaye dum ewo soro otinifi yes nti wa ohwe me a otie me afi no kwawiye omo bebere wa hyase e plan baby bia obekọ Christmas holidays o plan baby bia one o mabekọ mo bebere o plan senia obo akodi eye wabusua o maame no mo papa no mo onua no mo obekọ akoye omo aye mo adwuma na adwuma ku ahodo pi e plan eye Christmas gift ahodo a de bema workers na bisa o say ebia wo refi me kai wo say enwusia ni enyanka so wo di about mu say etwa say okayo moyana me ne me sofo ba ko ne nam eye sofo Emmanuel Echi the intia make obo ha brother Philip yes sir ye de ne ba manim na ne hawo no so me te me ka kire busua ne say monkoya adoye wow okoya adoye ena adoye no sanya bebibia so na oye na ye adwuma obu wa me kire won so monkomfa enko bebibia nyanka wo last year na ye asore na Erade a ose ye frena wo obeka ya sem kase ne nyoma hitan me fra busua bi gina na me se sabra make say nyame a ye som na ye bom pa ye nam se me ye difo ni ti no mo busua ni bi mo dehye bi e wo US a owu sese ya enti mo fra solid dan no na mo fra busuafo bi nka mo ho na mo yisika me kai se mekase na 1,070 million 1,070 scan no mo fanko toto nuama no mo fanko children so wow children home bi o mo pepi o mo fanko na o mo fra so do mo fra mo busheni yesi ye de na to ambulance at that time o ma rush no up to say aburuchiro yes abushani tie me a if they are dance a o mo di a ye betimi asan abo kura was Sompa TV so ama hwefo ati omo koye
okoya aye no wie ye no saa time mu wie aye na nipa o ma wra hye no to eye ambulance no na no hu ato wow eno wato enti just say minim dia make fa oma ho minim dia make fa boburu hunu ni amaneo enche mo amotai follow Saturday a dance ye bono Sompa TV no abrante bi begina ho ya bona dance me ka che so yin 700 cedi this cancel no fan to me mo fan ko che ewusia ni nyanka okoye wie ye no na wa pe visa che na wa commissioner of oath and also the lances no wa ye exam na ne sanka ni nyina ba one day visa no and the commissioner of oath the license ni nyina ba not ya so dem ya bo Sompa TV ko ya do any wie wow enti ye woniama ni bi wo ho a o ya ma urade na nyankopon so se hiya dem no obejo so Psalm 41 the Psalm 41 verse 1 enti de nyankopon samoka enti wa o hwe me a utie me o plan holidays a obekọ ono wabusia eye ni nyina ka brabo no etoda wo so je wa home stress na do so do o plan your friends say gift a o de be ma workers o plan eye ade e fa ne say wabusia na bibisa wo say ewusia ne nyanka ene omo a omu ni bie no so no wadwono mo me gide say ene say wusia bi tie me obekuna ni bi tie me a obek osu se ni kunu tie ase no na onya bobo obi tie me papa ne o ma me tie ase na onya bobo eto da ya kwotwore nso mu kakra kware na ne enam se nipa pi akoya adoye ni bi na adoye na wakoye no nipa bi jiguo mu botom na nipa bi amfa nko ba bi ese ni ntino ene obi pese oye adoye no kra na eha no na no so nti ena yewo mia bi a ode wa chede no kwa achede na nyina yentie Psalm 41 in the was enhyira ne de odwene mobroni ho enhyira enti afi kwa wiye no oso wa wo hwame a wutie me enhyira ne wo nipa odwene mobroni ho awrade beje no dabon o se awrade beje o daboni mu enti me hwa ase na me ka kire o se ye wa busua ena busua ne nyina amosa ti eti me ka so wuo no edru wo so edru maame wo yam ade so aso nyankopon se obi bia wodwiri mobroni ho no wodwiri kunanu wase dabot sa dabone no wow wow enti ye wabusua ye nyini nche ye wabusua yade bi demu a ye se ye cancer yade ye se ye cancer yade a enne kuma busua enti ye duru wo so a awrade se obeje wo ye wabusua o mama ni nyina egu ho omo samho omo nyaware sa na wabusua no aso se wo ye mboburu hu ade a o se no nyankopon wo de afam no na obejo dabone se o mama ne de ye beka se busua we mu de nyoma nya yiyo aso maami we ni ne yemu ma ne de nyoma ekoneni ye wabusua wo pesa osom nyame a ye wabusua ensanom ne enubone emeburu na wabusua no mu nyina asai aso maami a wo tie me wo de sohwe se o ye moburu ho ade ama o ma no afi no kwa wieye na hwe se nyame bejo ma na na se onye wo mu se awrade behwe ne so awrade behwe no so no ama no nkwa na obema wo nkwa na wahira na asase so na obehira wadwuma so na orinyi wo nhye watamfo okwa no nsa ade na wo fie na ade na atamfo ye tia mo no o se awrade mfa na hye wo nsa it won say me ba fidie so no me no kasa se o hawo ni nyina ja ni nyina ba awrade won se o hawo no ena nyakopo eyi ano maako se nipa bi a wo ye boburu huru ade no o ya doye no ona awrade onam so mejo yes it was our new year no enti na nipa bi wo hu de ye se semasi onim de oye oh Jesus enti ye wo nipa bi a o ya doye no wo kokoam Matthew chapter 6 verse 2 to 4 3 to 4 nipa bi wo ha o ye no kokoam ye ka obi sene ni sika e ko ba bibia wate se ye den ye ya doye na de ba ko ama follow Sompa TV e Sompa radio ne se afi bi o mo ye ye frɛ sɛ
Sompa chede yes na omo yema ekunafo eni ewusia na omo ye ni petemu camera da so enti wo nuema bi na ode kocha oti TV so ti mu say ye masoko ti mu say ma de na me de kocha ye eno na ye de amakuru eno na ye de amanjankai asavuti ye enti nyame ase enti o ya doya enti o ya doya nhye totobentu ni wani nhye totobentu ni wani sele nya atwonfo no ye no sele nya atwonfo no hia dan mu ni abrono so hia dan mu ni na brono sele obenya nipa ni manu onya sele obenya nipa ni manu no kra me se mo se wanya wana katua dada hallelujah amen enti woni pa bi wo ha say ye hwe TV na obi ya adoya no de normal no to so no wa sene skako enti wo to uhu de waye enti nyankopon pegano nyame hira na oja bibi mu de hye awrade san awrade ya amana wadwene be ya wo se uhu mpa ya wobo na uhu nyame bi o som no aso waye bibi wo kokoam na nyame na ohu kokoam asem o tua no kokoam eka yenti ameka asem safi no kwa wiye no me ho se sompa enya fi nko an me ma sompa TV so no radio so no nyina me hu safi bia omoye na sese kura de omatra mo abramu omoye sompa chede won kanai ye ye sompa chede e wotakura de sompa chede e wo hemfa takwa sompa chede kumase sompa chede sunyane sompa chede techima sompa achede enkuransa enti na minu so eye sompa chede no ebi a wo hwam ya wotie me o wontoma bi o wanwa bi ebi a wo hwam ya wotie me ade a ensei o biscuit bi o mo bag bi wakofa no ma ba pese me yimi no me ensa me de koche ebi nso so a sika fam enti me bobo sompa chede na numbers no so de enti a me kan for sompa chede na ma on se omo ye ni petemu ema camera da so TV so mo hu se oniama na ode ya adoye no ni nyina aba ebi so a opa bibia wo no opa se wo frɛ se ene nyame asɛm ya nyame akwadi breme ahomachen anopei awie anadwi mehu se ampa sa bibia hitasɛm ena papa no de kaje me pesa me ya de me wo oniama bi aso ba bia me wo no ebia emai Sompa TV ne Sompa radio me pesa omo befa normal way a me bosso no sa wo fra omo beba ho no ba befa sa normal no krona obetim normal ne ye mi na ba ko de obetim afre de edi kan no a me bosso eno ofra ba bibia nyoma wo bi omo betim aba no ma befa na ebe ye nhira ma normal no ye 0241 272 990 0241 272 990 and a number back so bit my send sika so so 0598 559 802 Metimubium 0598 559 802 Sano mesni no sike bi bia obetimi asen me sha asen o se nyankopon ote n'enima de omma o se enya ohye so na nya amemfe so obi ohwe me bia wa ho oden so obetimi asen o wonuoma bia o pese ye beje na omfa ncha omo betimi de ache ama wo ehu nhida no wo ade na wo de maaye no wo na san nhida no eba wo so normal no me senti mu biom eye Sompa chede no normal no de wo betimi afre se bia me wonuoma bi wo baabi e bia emen Sompa radio na se TV me pese mo beje na monche emekunafo buronya yi a omo cha obehunu TV so normal no ye 0241 272 990 metimu biom 0241 272 990 ena normal yi so eno so eye momo saa obetimi asene na no bia ofra emma
Sikanko no bit my fast. 0598 0598 559 559 802 802 0598 0598 559 559 802. Hallelujah. Amen. Also for Emmanuel J. Me pesa wo san ya den etimu bium na ahwefo na etiefo san tie eye ensama onyankopon bofo no beka kire Coronius. Ewo Acts chapter 10 verse 1 to 4 no me pesa otim na ahwefo so ntie enti nipa mobru hu ade a oye nipa papa nipa aye no ekoye nka yedum ewo soro ho. Hallelujah. Amen. Wasina obarima bi wa Kaiseria ne din de Cornelio. Oye asrafo ku a ofrend Italia de mu ohasopani. Oye adeferini na osuro onyankopon. One ne fiefo nyina na oye mobro ho ade bebre man krofo no na obo onyankopon paye da. Hallelujah. Ebeye wia no miensa no ohun anisuade pefese nyankopon bofo eba ne nchembe se no se Cornelio na ohwe no din na osuro e na wose ye den awura na wose no se ompaibo ene omobro ho ade no aforo soro abeye nkai ade e wonyankopon ani na fesi. Amen. Oye soja ni o aso hu nipa mobo oye nyanka doye ewusi adoye nti enya nwanwa se Sompa TV ne Sompa radio na e ba akopɛ aso radio no aduru maako sen enso ni ekire gusu aye counter yes ye bia kan ni nyina na sa afi bia radio station kese ni TV station kese omo ye muburu hu ade na omo nya no kukuam omo de ye den omo de si betemu me kai se Accra this year omo bie Sompa FM no entuma doso ye obi omo chema ne ka bebre yes me hu eye brother Philip asasa brand na dia nya sa na di omo ye na me say no wonder say Sompa e ba ye nche omo ye di nyame pe ti wa wo hwa me a wo tie me afefoforo ye e ba be wura mu yi enuru bosume biomo aka na fu asen aka 28 days and na ye 3 December dia na wo wanim se obeye moburu hu ade na obeye adoya na obema ebeye nka yedum wanim na bedu wanim awura 2026 mo na edu se nyankopon epeja waka se inti o seni bia no mesini nyina edi ebeba eye tara 1 media anasa blessed foster o seni sikana edi ebeba eye tara 1 media anasa blessed foster Sompa achedie 2025 yaba Bible say nyame Sompa pa ne say obi kon nyanka ene ewisia mobo enu ti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane ana Sompa 106.5 Accra yaka bom se bronyen yebema enisia ene yekrafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti say ya anwa emmo tin tomatoes ntade empaboa ye bia wa hyedada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de ya che amano ayeye monfa meboa yen ne yefa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yamfa ye ho hyem na propose prempa oboadu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi say yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meetimu biem 0598 559802 ediya waso yetara 1 media anasa blessed foster bronya bosome ni bebodwa trada na de amode tom ye no ye de ama ekunafo yi mu amu ye bi afie twemu no emu adanse de ye mu amu nim Sompa achede 2025 yabo Sompa achede Osuru bebie nani o na nyamia bofuo pie waso na wasamia Cedar worship center crossover 31st night 2025 buabuawo na anadua edin sachare pa
eba wabrabom anadwo a ekuta awurade tumi ne dom aduru ho ane beka ye ho ewo crossover 31st night 2025 ya ewo Cedar worship center atwuma Koforidia Mansina hospital ha eye wo sumonadwo ye de awurade aseda bebre no na yesu agu no so age ehode fofora ye de bewura afefoforo ni mu empaiba nadwo enkom hye ne wogie anadwo awurade huhum besane se behia onyamidifo bishop abesaki kwapon ye nimno ye nimni fritete sida nyame oni ye woda behia wode foforo ane akwankyera wode behye afefoforo ase na niema foforo abawa brabom 31st December 2025 yi akwantempo ane ka nyina ni kire Cedar worship center afefoforo ye bewuramu yi beji awurade ahode wo 31st night na awurade nya obambofo o kendifo na wonfa untwa afia ye besimu no anadwoba ku okura tumi na den sakiraye eba wa brabom nyame ma eba 31st night bi ebetumi afre ahomatufo isom 0557 000 967 Anna 0557 309080 31st night crossover 2025 ye beje urade ahodio na 2026 aya afepa amaye 'Cedar worship center crossover 31st night 2025 na anadua edin sachare pa eba wabrabom anadua ekuta urade tumi ne dom aduru ho ane bekaye ho ewo crossover 31st night 2025 ya ewo Cedar worship center atwuma Koforidia Mansina hospital ha eye wo sumonadwo ye de urade aseda bebre no na yesu agu no so age ehode fofora ye de bewura afefoforo ni mu empaiba nadwo enkom hye ne wogie anadwo awurade huhum besane se behia onyamidifo bishop abesaki kwapon ye nimni fritete sida nyame oni ye woda behia wode foforo ane akwankyera wode behye afefoforo ase na niema foforo abawa brabom 31st December 2025 yi akwantempo ane ka nyina ni kire Cedar worship center afefoforo ye bewuramu yi beji awurade ahode wo 31st night na awurade nya obambofo o kendifo na wonfa untwa afia ye besimu no anadwoba ku okura tumi na den sakiraye eba wa brabom nyame ma eba 31st night bi ebetumi afre ahomatufo isom 0557 000 967 Anna 0557 309080 31st night crossover 2025 ye beje urade ahodio na 2026 aya afepa amaye 2025 yaba Bible say nyame Sompa ne say obi konwo nyanka ene awisia mobo enu ti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane ana Sompa 106.5 Accra yaka bom se bronyen ye bema enisia ene yekrafo adidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti say ya anwa emmo tintomantos ntade empaboa ye bia wahye dada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de yache amano ayeye monfa meboa yen ne yafa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yafa ye hunhyem na proposi prempa oboadu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede ekunafo ene enyanka ne so wo mu betiti say yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meetimu biem 0598 559802 edia waso yetara one media anasa Blessed Foster bronya bosone ne bebodwa trada na de amode dom ye no ye de ama ekunafo yi mu amu ye bi afie etwemu no emu adanse de de mu amunnim Sompa achede 2025 yaba Sompa achede 2025 normal yes normal way
ɛna ɔsɛne sika na obehu sɛ ɛbɛba nyame hyira na ɔnyɛ ɔkɛse sɛ wote me nka anɔpa yi awie yi anadwo yi ɛwɔ radio no so TV no so Facebook no so a afe no kwa awie na deɛ meka kyerɛ sɛ wogya mu ma awurade a wogya ne nyina mu ma awurade a awurade so bɛfiri soro mo soro na awurade nso so ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛkae wo na ɔbɛgye wo hia dɛm deɛ da wakoma soɔ no ɔbɛyɛ ama nti wopa sɔhwɛ na gya wo haw no nyina ma awurade na hwɛ sɛ nyame bɛyɛ anasɛ ɔnyɛ Amen. Amen. Yaba. Bible say, Nyame Sompa pani say, ubi kongu nyanka, eni erisia mobo. Enuti na Sompa, 93.1 Kumase. Sompa 106.1 Techiman. 90.7 Nkransa. 101.1 Takwa. 98.9 Sunyane. Ana Sompa 106.5 Accra. Yakabom, Sebronye, yebema enisia, eni ekrafo, editi, na yankwa yeti. I just say, Enti say ya nwa